adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra banyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro manto me ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro no ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya die na boafo ne time herbal mixture afi malaria fever bi adan ziba e wo imu. Give us ice drinking water. Jinchi wuni peduaso.